me ato. Me di loto na wo share me ma me toy. Say wo ba ye me ho ade ahye me nimonyam. Na ma me to sa na ma we. Starboy Junior kase kodu. Me sumu to wo da. Me ni hwa me ka kire wo. Me ye konfo. Ye ni ma na yakoto nani. Na wo ba kro no. Bisa wo se. Enti se wo na wo to sa na ma we. Ana be ma ye wo se ya wani baji ana. Adafonom konfo bi aba social media na ene de wo ba ye no nya advert no be ya ma ne ho ena enya drone no be ton na nso wo de na re ho sempa ena abetu social media ebinom otwetwe no ebinom osere se konfo ba de ehu ye nka ye drone na wo be ye ana be sayade na nso na de mama bi sa na dodo na friend wo de na re ho sem ene na hia sempa aba abetu social media wo kire se ne kanche ma kire se bredu a wo mbe ware Edin adodo na ade nim no ye Starboy Junior. Starboy Junior were presenter e wotu anko FM ho no ye adwuma. Na wone eye konfo ba mama bi wo mpra twere de esewani. Ensa wo ka kire ene wa ba abontin e ti ni suo a chese broki hat kese pa. E na ache no aha ye tuma GH so. Mesri wa fe ne wa hia me a wo be subscribe ya ma me no wa like na wa share video no so e dia ma me be oni hu hia me yie pa. Bo so sebe ya video ni betum bia wo betimi anya bi ahwe na nya bisu atie Prophet Abednego number na so da screen na se frɛ no bibi e fa usunsum nsɛm nyina no bɛboa na wode anu yie papa e de amaw adafrom si e kwɛ nsɛm ni mu a Starboy Junior ya brantie bi a wone mama bi konfo bɛi en ananten kakra na se de nyina ye nimu no se ba ne mpena twe mu a wo hwɛ nipa ne kakra na ebrebe mu a wapɛ beda no akwabusia hɔ akɔsere abaya na wone na betena na no na didi mu yie kakra kyerɛ se konfo bɛi se ene Starboy Junior se bre na sodi ayenware eniema watode agudem a wo be ware no sa brei konfu be ti ni sure Starboy a wo hu no abaya bia che Starboy Junior bosswa enya asem keto konfu ba broken heart a che no yentie nsem a odi tudwa wo ni ba wa me ato me di loto na wo share me ma me toy se wo ba ye me ho ade ahye me nimonyam na ma me to sa na ma we Starboy Junior kase kodu me sumu to wo da me ni hwa me ka kire wo me ye konfo ye ni ma na yakoto nani na wo ba kro no bisa wo se enti se wo na koto sa na ma we ana be ma ye wo se ya wani baji ana enfonya ye to ye ni ye drink ni enti wo ba no bisa wo ho se wo na koto sa na ma we na be ma ye wo se ya be yo da na bisa be ma ne so se woni mini moja fra a wodi antoa aboni hudua memma mo kosa na mishira de mamo mini wonu bia no ma na ma kire wonu bia na mom sa mesombosom no nyankopon so ne me kwankirefo a obachira mu difference wo oba no mema wudue mema yakọ because Christmas you kro ba me no ka chem se dem prane ukura na woni woni hwiye abo gina so ma ye twa akokọ enti wo ba no mema wudue mema yakọ bidimisa komiti e de man bidimisa komiti o me de man ti Starboy Junior a wo tiakwa FM me kama kire wo se me komfort na ntwe bo mata ye me ne ayi na kantonye sa ne mawe bet me mo wonu se wutoku sia de na wantria a kire ben eni apremre ne be danka mimi kwando msambe suo ti se de bi musu ana me fansa su ne sasu mu metitio na mo wo ka duabo a me no mienu ye boye ho wo ka se ye friend niema ato niema boye ho dua se wo fa me chimi su me fa wachi tu no oba no eye no miema mo wo tumi aka no kra nkire wa busuafo na mmom no emla asifo be hu se na kana mode no na sebi ye nuanu pepefo awie mi amata me nyoboni bia o mi fa nkodro so na me nyoboni bia bateda wanim Starboy Junior tianko wo tianko FM wo tianko FM tufu heman memma wa hunu se wiase no na ho
wa me ato won niema mi di loto na wo hye me ma me toy sa wo ba ye me ho ade ahye me nimonyam na ma me to sa niema we entuma ko aye sei entuma ko aye mako 18 entuma ko aye mako 18 pa bon kan na wo nuan mo ma ni bio wudi bi bedi wo mo lokodi an woni bi ye nyina wo me fon so so se no opo na akodi wo ba na sisi aso de oto so wo na akodi na maybe sa question na susukuru wa besusu ama woni ana no ne Nyankopon so e besusu ama Starboy Junior ka se kodu memme sumu to woda Starboy Junior ka se kodu mi amaka so no so ba ka se na kuma no mo sa nyame pangu mi na me hye onyo na wo hye me iti we mu ma ba mu da na nyame ya so da na mo no yase wuto otwe de na wutia ye dedabonam efili ma yebia ma anya bibia kwa TikTok fo kra bedi me dance aduane am yema me foso okumpa jo pe bia me yema ene me nasie ni am dawase mi ni sha me ka kire wo me ye konfo me display one more who say yes but who hear mama nyame amame sa ana maboso mfo nso ankere me sa na mom sa me na oda ye me na manya ohia and tamna woni me mienu woni me kan ya wodi anto ni ama ebo hu dua no lokodi ni nyina wo me phone so do ase bi bua bia omla me WhatsApp na me ni ya video call no hu me enema ayato no na wo oba no me ma wudue na wo be ma ne so de bi jaw ma asafo awrade na nu bedi because me bo so ma meti ase se ade a Onyankopon amonu enidin nti bi de me nim sa ma bo so fo Onyankopon na bo mo because me tio so ka me tio so ka me bi aso so ne wabusuafo nyina na so enye me pe na momo no Samia matatale ama wahye matompa bo ama wahye ye wedding ring kura wodi akodu chufu himan ye wedding ring no wodi akodi chufu himan tianko FM wona wodi akodi na mom no me ka cho me ye ma bi se me nye video bi but asebi wo a na wo nye video a bi DS Moshe Junior boy Jode ayeme Moshe inima ya tuta Alishia na chese se dia ye din ya mu akonfo beye na wakasa wafe wosi nyame ntua woka eno na Ghana fo bi kan se kwamfo ba de nka woni nyame ntua woka nyame be bisa de nka mo fa ho ben ebi nso kire mu a wonyame ne bo ye nyina enti si wo sombosom wo ho kwan sa abere bia wotimi bo nyame din ensam abeto social media amadom ne bi kasapa se de ka me anse mrante ne de o mani aye den mate akoma ma se de duru se mote akonfo akoma na akonfo ba yi so kire mu a na no atwa mu ye December bosumi a ne ye di bronya dindindin abrante Starboy be pie mu e wone ho no ma kire se abaye ne waje no ye mama bi gina social media na wo suo no wo kire mu a Starboy Junior adi se kansam se nyaade a woni abaya ne kra ho e mo mu twitwa moja ne nkuko nyina agu nsam ne so eno ti de mama bi kire mu a woni hwea wo ka e de akira abaya na sama wo ka kire na ne se wo su ne bre mo obi akese mo mesum nto no e wo eye kwan mu esanse sade waye no no obi betumi aye ni bisa na Starboy Junior de woni hwea wo ka de ache ne se nyame ne betua ne ka na watua ne ka ni mpire no so e de aka ho Samo ma bi e dia betu dwan Ghana for de na modwene e de fa ho ebi no ma hyase e de o ma dwenkyere so e beniti wo a wo hye me so feel free na betwero wo so adwenkyere e wo comment section na se na ye menyi na ye mobo ho na ye pense mo se di anu aye den e ma nyina akoma ete ma abo awura busumfie akonfo so akoma ete ye hu ye konfo de nka wo sayare na akekere nkrofo na ma hotoba na so ye nyina de hu anum de na kyesa akoma te
aseɛ no 247 si ekomu ano no 2025 yi de ka me esa akomate na na ekoso wo ya ba ya brante na wo hwɛ a mesere sɛ wo nso bɛbo abosuo mu ye sɛ bɛyɛ akomate bi sei no ama meto no watimi agina yi eba ne sɛ bibia ni a wanya ho atwetwa tuma gh so na ye de nsami ebre odi amegye so dwa so hema subscribe ma me na fe so like na share me video no efa ma me be on so boso sɛ bɛyɛ video bia betomu a obetumi anya bi atie na wanya bi ahya ha na me de wo esie makra